Yeah.
Obi will be at the chair and now. Ukofi was secretary for no our home. On Metro D now, the opposite of the channel, no maturity now, with a better senior. I don't for the Abusia, my Asson at Tieno. Obi will be the chair and now. Ukofi secretary for no up Nasi. Are you ready? Yo. Everybody know how I want you.
yɛnte kasa kakra yɛnte nkɔmmɔ ne de biba Yes. Twas my yɛrɛ obi bi ase yɛbɛsa ato aso sisi ama mo na deɛ wɔn sɛ yɛsrɛ mo monya abotere kakra ma yɛ na wɔn a wɔyɛ aduane no gusu a wɔyɛ ebi wɔ akyire hɔ aduane no dɔɔso ma to asema nyina ɛbɛsɛ obiara so yɛsrɛ mo ma obiara mfɛ bufu okofie ɛpapokyɛw yɛyɛ nneɛma bebree ama mo monya abotere kakra bi ma yɛ retie di wedi pa bɛsɛ mo kakra na afei fi wɔ kɔ no na yɛ deɛ aka na to aso ti ban ɛdam ase wɔn to aso ma yɛ obiara wɔ ha biara ka ho deɛ srɛ mo madam roma to asema yɛ obiara wɔn tena ase na mo ni asa sɛ policeman na to aso ama yɛ na mo hyɛ kakra ɛyɛ ɔmo gu so mo yɛ adeɛ na ma yɛ ɛdam ase policeman de sɛ ɔmo srɛ mo na mo kyɛ adeɛ ɛyɛ yɛ ɔdɛ na waso mo yɛ ɔdɛ ne nyinaa na ɔkyɛ adeɛ aha afei hyia pa to asema nyinaa from honorable assembly member ɛne committee ko nyinaa yɛ mo afei hyia pa nyame nhyira mo ebi sɛ yɛbɛpɛ bɛrɛ pa ne asɛ hyia bio ɛbrɛ ne baako nie bɛsɛ hyia bi ma ka ho yɛm ase band ɛyɛ to aso firi ha police band nyame nhyira mo na mo kyerɛ wo ma deɛ na ayɛ fɛ yɛm ase
papa tito. Tony Zoe Casabia Panimo. Akobiji papa tito. Tony Zoe Casabia Panimo. Yes,